Ebusoye kontonchi edin komo efa eye Dadiesoabahene nsensem a efa Manhyia ho saa so na court ho nsensem ho kame ho ne nkoji nsem wu nkyeremu nso kyerɛ adwen comment section wi ahye ma foforo enye bi abusu otumfo TV plus yenkɔ enkochi nsem no emu emla Baby aside the ma asam ye hunie obebu sa sentintam no na ehu sa afri dadaada eye da na asebra bi mu na ntam no ebeye kakraka pa wo wiase nyina enti nhwemu a ye nyina kyerɛ sɛ entam no akato na bra ne sa eye niema baako mienu bi na akɔtɔ panyi kɛse no anim enya kɔtɔ panyi kɛse no anim a wɔn no be kyerɛ deɛ ntam no wɔn bɛyɛ de afa ho no na aha enema pii ene betumi asi ha saa entam yɛ da hɔ saa no a wate ho asema meka ne sei no enema pii ene wɔ ha aha kakra yi niema ɛwɔ ha so paa so wɔ bibia yɛ wɔ baabi a ado wani bɛhwɛ paa wɔ nsɛm yi mu a medɔfo ɛwɔ deɛ ɔpɛ sɛ woyɛ bia ɛyɛ mpaebɔ bi ɛne w'adeɛ bi a woyɛ a baabi a yɛ nhwɛmu abɛkyerɛ wo ɛkyerɛ sɛ entam no baabi agyina no aduro panyin kɛse na anim awie no ɛha ɛna wɔsɔ ɔdo ahoɔden nyina agyina ɛnyɛ celebration bi obi celebrate o ɛnyɛ obi celebration o sɛ that room bɛwuo ɛna no wawuo ba prɛko pɛ entam obi aka to fie dadaada ɛbɛwura that room bɛwuom enti mo obi an celebrate ni celebration na baabi a aduri medɔfo wo mpa ebɔ bi no ahoɔden bi a focus wɔ santam wei na baabi aduri entumi nkɔda baabi a yenim sɛ aduru na ansa no na changes kɛseɛ bi ɛbɛba a ɛbɛsɔkew ɛwɔ baabi agyina yi ɛde ɛhwɛ nsɛm di nsɛm ɛdi nkɔmɔ kɔ akyire o ebu ɔkora no ɔsɛ nkɛtena se ane aka ne pen yɛni yɛn nkɔmɔ saa ɛyɛ ɛho sɛ deɛ yɛnim hwee ne yɛne wudi nkɔmɔ ebiebie w'adwuma mu ate aseɛ kɔɔsɛ no na boa yɛ ma da bia nso yɛnya information na yɛwurawura yɛbɔ apono a yɛbie yɛn ɛmi yɛbɛtie deɛ ɛwɔ hɔ okay na ano na meka Afghanistan asɛm bi no me yɛn fato ho bi kyerɛ wo sɛ nka bi si kurom ha nso anka yɛ paa sɛ Afghanistan case ɛmaa mmienu bi case no meka kyerɛ wo sɛ wɔama to nsa afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ bi mo ama yɛtietie nsɛm ni mu a na mekyerɛ sɛ nyi me bɔ mpaeɛ koraa sɛ nsɛm bi so a ɔga na ha yɛ nso nka bi betumi asi saa wote asɛm ase obi sɛ ntam promise atintenu ama yɛ ntam no deɛ kyerɛ sɛ ntam wei deɛ ɛnyɛ ntam ketewa ei mebɛma sisi ntenu ama na bɛka saa ɛnyɛ asɛm ketewa ne da hɔ saa no me wɔ gyidie sɛ ɔkae deɛ meka yi bɛtena ha bɛka kyerɛ wo sɛ asɛm bi asi Afghanistan ɛmaa mmienu ntam na saa Afghanistan case no mebɔ mpaeɛ paa sɛ yɛatoto nsa afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ bi atenaeɛ bi offices bi afrɛfrɛ nsɛmtwerɛfoɔ bi apɛ details of asɛm no you guys remember na meka sɛ mebɔ mpaeɛ nso sɛ Ghana ha deɛ no nso no akwanya saa bɛtumi awɔ hɔ abusuafoɔ mene wodi nkɔmɔ a yɛ a bie wo mu nyinaa ahu na di akyerɛ wobɛte aseɛ style yɛ ne wodi nkɔmɔ nti ɛne yɛbobɔ yɛ aponom a yɛbiebie ɛma da bia yɛtumi follow ho nneɛma a ɛrekɔ soɔ enti sɛ Afghanistan asɛm no deɛ
ɛno nko akyire eba be disa na report free Afghanistan abanti eba ho akyire na radio no ɛna yekom am de yɛmfa to ho akyere wo me kam kyerɛ wo sɛ edumra bi a no obi si asɛm bi yɛm sɛ nko ɔma na yɛ kɛseɛ na akomia obi ha kɔbi asante kɔtɔkɔ hene yɛwura piao monyamfoɔ yɛwura monyamfoɔ ebo odiane abɔ yɛ mu ase Ghana foɔ munya abutere I think say case bi wɔ hɔ a ebɛyɛ case ama nipa bi a wɔn nte nipa kɛseɛ bi ase no eduru hɔ a wɔn bɛte ase ɔpanyin kɛseɛ bi yɛ no kwaredi ni o baabi a nyame aboa na nananom aboa na na beduri afɛ no ɔbɛyɛ dɛn asɛm si adeɛ teɛ nnateɛ Eni abri we mu do asukọ no o ha ho celebration obi celebrate ai unya asasam no kura aka ma attention po ewura enhwe ba bi a ahoɔden gyina ko so no obi wa so na ahwɛ sa ha na ahoɔden wɔ na wa adwene wo ha tumi bi tita wo machi ni ade na ahoɔden wa uso ba bi a so ahoɔden wɔ no wabɔ hɔ apusi hɔ Ababa bia wa ho ɔden wɔ no etumi so ɔmo cases ni nyina sɛkyina ya sɔre me ka bibi akyerɛ wo ha sɛnɛ ya da sɔre kyina na nyame ya adom na santemawura ase entam no abeduru nanim no wafrɛ anaso otu na mo bi afa ho a wahwɛ mawie na na pa akoso hene de owura tu pa ka twa wo ho no ɛyɛ no kura kwa pacho ofa afikyire hɔ asɔwo ɛna na akɔpɔ ba bi atena cause na tese mu ayɛ den ɛkyina yɛ sɔre na ade ɛkye na ntam no akɔduru kɔ bi asante kɔtɔkɔ hene anim na osi de owura tu pa kan na nte saa wabusua na mo bi on betu bia mu ɔden mitia mi ni tumi wɔ abusua no so nkyɛ abusuafoɔ na wontam na aka nse na duam na nkwa amana pacho dia biem pa na besie ensan case ba ko na so bibia ekoma we aso akọ ba bia tena ekoma we aso akọ ba bia tena na ya hwe nyame force na di akire no ya hwe do no nso be ye na sentam na okagu na na pa akoso hene so no so ni ntam kro asina na pa akoso hene nya ni moja pacho so ya we enti obegyina radio so kra kan so mamu so mutu na de so no omu nya ni moja enti omutu na nya ye according to Red Park na nsan ya nsam ne kwa na Dadiesoabahene ho no Wa usa maame abrewa na wo fie wo no kyerɛ mu a na wo kɔ na Dadiesoabahene anim no ɔse abusa ne sɛ na pa akoso ne ya ode ayi we so ya ode ayi ɛmo ka so ɔyɛ ne nua according to nana no ɛne abusua ne bi sɛ ɔkae ne nyinaa wiase nyinaa etie o including obi a wiase nyinaa ate ya akwụkwọ sụọ nyinaa nso wiase nyinaa ate enti ntam no de entam no yewura kro bia asante kɔtɔkɔ hene ntam ya ka ntam anya asam kitu o utumfo ntam entam no wɔ hɔ ampa na de Kumasi registrar Kumasi traditional council registrar kyerɛ mu a ɔyɛ aware of that ntam no enti ekwa yewura nim Ihu yanko enso na akachio mihu yanko nenso na akachio mimpesa rade beba no bekasa mihu yanko nenso na akachio
sometimes one se nipa ya ade a se wotena ase pa sesen pa wurawura mu ye pa kodi ba kana mo bi wo ha anka nipa ntu sometimes nema bebre wo ha wo ya wodwuna animu ha ya ebia period na de bia obehia ma ho atɔ na wadwene na future no because se yewura ntam no ona ntam no ye ne dia se na ntam ne wo ho ampa ene ene bia akɔkɔ so ntam ni mo asante maura ne ntam se da ho ampa ene ene ma akɔso abusuafoɔ yewura tena se ne ntam no nya asam keto o abrobi obi besua pa yɛde obi si adeɛ so no ɔka ka yewura ntam asam enya agudie yɛbu bi atena fie hɔ yɛyɛ adwuma wɔ fie hɔ atena se a yɛnim yewura ntam emu duro ne sɛ yɛtitiɛ enti sɛ saa ntam no na da so da hɔ ana nneɛma wɔ nyinaa bebrebe bi mu nneɛma bi akɔso yi dia interesting days ahead edofo enye easy wo baabi a ho ɔde hyɛ a wo sɔre asɔ camera na wo sra na wo bɔ ntam so na o kan nsɛm a asisi wɔ ntam ne ho ne de akɔkɔsoɔ anya atam ne de akwan so kyerɛkyerɛm sɛ dem te kyerɛkyerɛm yi na etro light to ano so ebe boas nso beto light ato obi 1 year so obi anniversary so okoye ankoye ai ankoye unu obi kwako a tena sene hwe ba bia wa ho odi bi hye na ho na bo ho na jai ba bia wa adwe so wa ho odi hye no because asem bi wo ha wo solve a na automatically b ni c ni nyina solve fa so bi ani so ayesa atentenwuo enti me ka kyerɛw ye se baabi a yɛnhwehwɛ mu akoduru ne yɛwurawura mu akoduru no ahoɔden ne nyinaa yɛ sɛ bɔmpaeɛ pa na ɛfa makorɔbre asante kɔtɔkɔhene na bɔmpaeɛ pa ma nananom na bɔmpaeɛ pa ma nana Akosua hene bɔmpaeɛ pa ma owura to park bɔmpaeɛ pa so obiara ntena se na saa ntam wei yɛwura mfrɛ na wiase nyina nsua mu adeɛ sa asanteman yɛka yɛwura ntam ne mu asɛm a nneɛma akɔkɔsoɔ no ɛte sɛe the game changer otumfoɔ ntam kɛseɛ the game changer hwɛ asanteman mu ha obi biara ne ho obetumi aka otumfoɔ ntam de adi agoro asanteman yi mu aiti obi antumi nka otumfoɔ ntam na adi ntam ne di agoro na abida yɛnyɛ ne saa enti sɛ ɔka otumfoɔ ntam na adi di agoro ahwɛ ne yie ntam na da hɔ saa no nyɛ nkwala ntam na agudie wonim sɛ wonni wo nyina soɔ bi eni wa asɛm bi a ni sɛ wodi agoro bi a no abia no maka otumfoɔ ntam yɛmfa ne agoro wobɛka anya asɛm yɛmfa ne agoro kɔ bia asante kɔtɔkɔre ntam a ɛka na nipa agya ne obi ape baabi afa ɛsɛ yɛ agudie enti agoro ni po so obi biara a wote asanteman mu wonye ofoforo na wo so wo kantam a te de wo ye nase yemfa ntam no eni agoro ye wura ntam wo didi agoro a wo ye ohene tumi tu ade so wo ye abusia panyi podi asa de wo boto asa address na ye mi ante ya wo kwa nya abusia panyi unye adamusa wo de ase ato fa akoma ne so miemfa niema ni agro me ka kyerɛw how serious a crop ya asante kɔtɔkɔhene ni asanteman yemfa otumfo ntam ni agro me wo right sɛ me sorry boy ewura ntam ho ban ni asanteman ho ban
wo madwuma bi a meyɛ mu wo nso saa enti eka bi sɛ ya no wafa nya agudie na da hɔ no enti obi akusi na afam bia sɛ yɛwura na da ma eburu nimonyamfoɔ ɔhene nyansafoɔ kukudurofoɔ King Solomon yɛbɔ bia ne yɛbɔ emu ase yɛn mu nyinaa yɛte akyire a na kwan bi mie nkɔyɛ adwuma o manhyia ahemfie da mimi yɛ obi asɛm a menni mu mete sɛ obi ka menka bi ɛtete nsɛm bebrebe mennim adanseɛ deɛ no anse ate bi ne atwam mennim bi no maka bi na wote sɛ meka asɛm a na mennim bi nti na meka bi mahunu nipa no akwanya a ɛkɔ manhyia kɔyɛ adwuma no mitiri mu no obiara nim nanso na yɛ platform ma me a onipa kɛseɛ no a yɛbɔ ne din no yɛte ne din ahodoɔ nyinaa bi wɔ kurom ha no mia mepɛ sɛ mehwɛ sɛdeɛ ɔtena n'akonnwa mu a n'adwuma siteɛ ti mimi na ɔnam a menkasa mempere me ho nwurawura nipa mempɛ me ho asɛm ti wobɛkasa menstadi hwee menstadi adeɛ kyɛn obiara ɛnhyia mfie na ɛkɔyɛ adwuma no yɛankɔyɛ adwuma no nko asa akɔ na otumfoɔ sɛ tutu aba bi onyame kɛse medɔfo ɛba na nanom adwuma a mode ahyɛ ne nsa na ɔtena n'akonnwa mu a ɔni agorɔ yɛni agorɔ hɔ yɛni agorɔ minim no ase ate otumfoɔ minim no na mepɛ sɛ me nso megyina baabi a metumi ka ne ho asɛm ka mekɔɛ na mehu deɛ anya a ka yɛka na asɛm a mentumi nka bi nti saa na meteɛ ebia nkaka na menka hwee ka ɔmebɔne no mentumi nka nti menka bi na mmom ɛbi na asɛm nie ho na queen minya akukuduro ka kyerɛ wo a na menim deɛ mahunu deɛ yɛyɛ kɔhunu bie kwa asɛm bi wɔ hɔ a tumi ba manhyia hɔ na atɛne baabi a nkuru ne nkɔɔfoɔ a mo bɛyɛ wura ebinom na afa baabi a obiara nim sɛ ha na bɛfa because kɔmɔ no a modi ne nkɔmɔ no a epia abɔntene ne sources bi a ɛbɛnbɛn bi ne ade no yɛwura tena se ana asesa meka me kyerɛ wo wɔtena se ana adane enti mo obi mfa korɔ bia sante kɔtɔkɔ hene di ɛmɛ daadaa wonyi obi bi o na ɛba na kɔnwadie ne tumi a nananom de ama no twɛ de ampɔde ama no a ɛnyɛ ɔno obiara ne ɛfrɛ no ɔno nko ne ɛfrɛ no nananom ne ɔno ɔyɛ kasa obiara nyina hɔ enti ne decision a ɔbɛtaki wɔ asɛm bi ho no obiara nim de obiara bɛka kyerɛ obi ɔkyerɛ n'adwene na mka kyerɛ wo ɔkyerɛ n'adwene edi wee ne ɛbɔ na yɛ nkɔfoɔ ya deɛ yɛhu yɛ bi ne yɛka ɛkɔɛ de ɔda na de kyerɛ yɛn ne yɛka odi na asɛm a anya wada asɛm biara o nya agudie enti obiara ka na kɔma nto ne yam na maka bi ɛyɛ that rumba 1 year ɛnna agye baabi afa yakwa nwemu ahodoɔ nyinaa antam no aka ketewa bi twɛ yɛwura na makɔba amaneɛ na wɔhunu deɛ ɔbɛyɛ afa ho ɛhɔ ɛna fo ahoɔden fa na yɛhu sɛ wiase nyinaa hwɛ si ɛbɛsua adeɛ afiri ntam mu deɛ meka no na bi ante aseɛ wosɔ kamera fa w'ani no hwɛ hɔ kasa ne die kwan so ne wɔbuo kwan so twerɛ light to hɔ sɛ nkura nyinaa wɔ aborɔkyerɛ atena ase ɛbɛhwɛ saa ntam no a ɛda hɔ a akɔfa nsɛm bɛ aba bɛwura da dum ba yie mu no sɛdeɛ mpanyimfoɔ bɛsi aka no na yɛde sua asante amaneɛ ɛne amammerɛ yɛde sua asante amaneɛ ne amammerɛ queen nkɔfa nsɛm bo wode ɔsɔ kamera wo se asante amaneɛ ne amammerɛ korɔ bia asante kɔtɔkene ne sɛdeɛ n'ahenie ahyeta baabi a ma wiase nyinaa hunu ɛnɛ odu ha yɛsɔ ne soro no nananom kyerɛkyerɛ a wɔkyerɛkyerɛ yɛn ɛne ade no ɛnɛ yɛse ntam bi abɛyɛ popular na mpanyimfoɔ de kɔ yɛwura nim na wahu deɛ ɔbɛyɛ afa ho
wiase nyinaa so atwetwen na yesua de e de afrim ya hu de ebekoso entam no obika no oso unya ni moja a utumi ni kabom ya bibi na entam ne da ho entam no aka amamre mu pa no se ye be fie na entam kase sa da ho na betumi affect ya ye no a ye hwe yi firi ho ana ye hwe ka ho asem firi ho ana ye ne sai obi kasa wonya umoja unya mi moja na waka ntam gu so a saa nipa no etumi kopie mpanyimfo anim na ya pemu aka se oye mi nua ana nyina ya de ebe kokoso na afe ntam no nso no mpanyimfo so akodidi wo mo nsam no enema ekokoso ewo mu no nso no na kyerese ni nyina ya sua mu ade na ya hunu se entam da ho a ebia ewo ho a ntam no yetumi ade eyi ani wo ho kakra na ya ya ade bi sei entam wo ho a bia yetumi se ebu ani gusuo se yeyi ani kakra na enipa mienu aka aboma ya ade ni yesua ni nyina eni yesua entam na ya popular entam nso aye entam ya na aye bia ba na aba ya ba ya eje ewu ehu hwe nyame ene de asoso nipa nan asoso nipa nan yensa wo ho ne nkofo de sane asoso nipa nan ene yensa ho ne de sane ai yehwe de ebesie na wo nya asam case aba wonya dodi akire case na wodi akire no baabi wo ho a wo focus na pushi ya wadwuma nyina wa ase awie a ebeboa wo pa na wodi baabi a yesi aloko achi se de omo kasa ya nokora yesi baabi wa aloko risi yesi nkofo bi do mo nsem duru a yesi ya nka ho asem omo do mo nsem duru yesi ya mfi wo mo ene wo ho na aloko e ebebo mo fire kira aba eti that room by watching sensam de said that be am catch no spiritual backing na watch na eduo ni ntino enya de said that room by watching some no bibia ni pa be ne physical bia no ebe ende agi said your spiritual no any to me na di asem na chi no wo hwehwe no ne nsa kan wie ya ma ye nwuro ni pa sepo ni anya dia still ade abechi no mo mado odin chance afo no kasa saa na tia ena niam be kwa ba bia gina ne ya unya wa asem okrai mu a wo mpaye ba kwa wo so obona na meka akira wo eni se be kwa akoto temu afo papa bi anim daji bi osuro nyame bi anim ensem ya da hoyi ama akoso ese wansem ba ko a eda court cha na nyame bo asa eda daji papa bi no nyamfo bi anim suro nyame bi na niema ekoto totin o fa hard we ba no aba atwatene fa hard we ba yenya ne saa de ye no na no ye de ye no na anu ye ajaji fo bi suro nyame na me ka kira wo man konfo bi ni issues bi mpie na ayete say no nti obi asai saa na ye gina no so akasa na esai ni papa akoma nya no kura papa fo bebre ho bompa na nyame connect bi mfa ma wa asem bi a wodi akire ana wa asem bi a wo hwe ensem to fo papa ho bi so asai e wo ba bia o wiase ya wo papa wa ade biam ne wo bone nya jaji bia na ye bone menya no ntum da wo kroi mu papa fo nso ho sa wo gidi sa bone wo wa misumi gidi sa papa fo bi wo ho
papa for no near Mampire. And a mama Akosua Serwaa asem bi a eda court ba ko bi no. Bran kwofo bi bra nyina aya papa for no bi a meka akira no. Ti bi kodi papa bi achi. Na me boni bi achi na me kodi di papa atamu a. Na de na mepe. Ya munim de air continue. Ya na entimi bi nsem bebre so nkyere mo. Ho ya star no entimi nkika nsem bi. Ati ase. Ti bi ya wonti ase. Na sa case na kakakra bi. Akakakra bi. Me ba be breaking near match no wa hunu se. Enipa ni bigu ahodo ni papa bebre da so wi ase o. Hwe. Enipa bi ma him ta free nyina. E wo case bi ho. Sesi ai. Aya ni papa bi ntia. Ti mummy antene obi asam fa nko obi so. Me say ba bia nsam dada ni bi wo ha. Mumfa strength ni nko e ka fa strength ko ha. Enya atamidi o. True light to so. Chirechirem. Ma asam ni nko wiase nyina kasa ho chirechirem. Sa asam we ada ha na ti say. En na change asam ada ho results a o. En na the results ba. Fact we si wa ha. Na we si a entumi nya ni say. Esi ase ne ye no. En na den sesan ye ba. En na broskoto niama wa ahemfie bi a. Wa mo din sem bi ko ya na nkom do opanyini bi etumi bi ma no amfa no. Chire bi anya ni sa aso ba hye edu opanyi kase na ni mu a. Bo hu dawro. Nyame be ma empanyimfo akotie na kwaso akokwa ama o me ma hyewo mo. Sa ne ye no. Cause ye wu nim fa ade na nipa no peso oye na ye nya ni sa no. Chirechirem. Kana bete. Empanyimfo awdo bi so bete. Ma kwaso akwa kasa akwa. We dey mistake ya. Akwa de to a aka no. Deniye ni ya wo so de mama nkofo. Wa hu se enu ni adwuma. Ni ese boho. Show light to so. Na che sa asam obi ahunu. Obi anim de betumi asie wo mu. Na the results abra yen enkyere say atamidie da bi. Ti madaroma obu okra on shada enye program bi asa betotumi so camera na o kan asem bi aba ho asem bi mo amoye sa ni nyina munye ye ne sa na mo miemfa focus ne nkọ ho attention ni nyina ye ntwe nkọ ho mama Akosua Serwaa appeal e change ni ama ensam no so kwan bi aso kuma se traditional council so ya we so owura bi adi ntamato ho e koye wuranim ade ba biem ya the attention e kwa hin nya de wo pa no de awiase nyina pa ne santam ni nkodu ye wuranim na that room ba wo ntam ni anim santam ho betumi afate ayie no nanso ya mpa nka ho ho asam ansa na ya ayie no but ya ayie ni wie no entam obi ayie ho asam still entam no aba bewram abewram eti ese wiase nyina ani de akire a ye hwesa de ye wura na daro manimonyamfo chira pa ni abenya bi asu ete ha ka no kwaredie wo wasem die mu no kwaredie pa wo wasem die mu bia e kan say I want to ase by any cases enipa da sani kwa bubu yabam e ba ba ye hu se na omo kasa ache se final anisa saa na besi na nso nya akukudro gina mu a ebedu nanim no na adane na mka kire wo mo bia mo hu won nchen tie de me ka kire wo no the cases be afa kire kwan amekoduru panyi kase nanim duwa ebu yabam nya ba bi ntina akoduru wa hini we anim wekọ we ha de ben de ba fie mu ntwa so kire kwan pushia me bi koduru
opanyin kase ni Messi sa papa no kra enso ne abubu ni pa abam a kire de opanyin obia ni de yewra beka wa asem bi ho ona nanom na di nkobo tenase a de amane ne amamre kire no eno no oka me tene so sa ade no wan ma so de enti munya abutre na mo me ntwe nkọ ho eye papa efiri se ye mo obi and divert attention nko ba bia that room ba busu ma ko ma semtiawa omo so omo nware that room ba omo nim oba bia you said that room ba ware omo fie efie no beba abusua ne se omo nim oba bia de omo nim ma Akosua Serwaa hento obi so onim oba bi na oso okoye efa wo ho bai enfa ho bai enti once anti so omo so celebration bi amaso onte tiwe yenya ho attention me ya ho de obi so oba ya so problem ni say nti yanhwa na adwuma ebi da ba bi a e change bibia game changers wo ho ye di niam ho rachi abi da o de o mama Akosua Serwaa pi na em se munim mate ase ye ba ka munim de eko ade ba asem na dipa me kan kire sa abre kra de me se sa abre sa abre de side bi ka omo ho okrom ha e kasa na other side bi ho puse ya gigigigi ehu abomo sa abre ma Akosua Serwaa di ekofare ele dede pe course mi edi maami atem to afa kuntra se ko akoye nkofo kra se afro mu free high court wa bo mama ne se maami na ye nwa kwa akofa oni sa tumi no di na tam ye dede okrom a ma side bi mu aye sa abre na maami no wo mu so me ye da room ba ye wi afena no abekrom ha afa beauty of ba ya dipa beboshi ya ni nyina akra no na tesanya asem ketwa medofo mi begina mbe ka kire wo se maami no nye bone na all right se oye na de oye no eno anu no timi mi fa ndo ba begina aka se ntisa ni din o mi ka asema mi nim sa asem ye no kra enya obi din so eye wei entu ono no kan de wei watumi wei ta na tintu ono ne ka mi nka ma asem sa ika kire se nya no kra obi obeka kire so oni ho kwan na maami na fa kuntrans bi oboa ene yegina hi wo maami Akosua Serwaa le ho wa ka ba bi yegina next week me the development bebrew ina date mpo ya sai na 23rd the development ahi ni yegina wa le ne ho e kwasi sai nwa ye ntie ye nkoma ye di ye o ye focus o ma akwa mo position being distracted o se mebrebe aka o wiase fa mama Akosua Serwaa le ho e na ele ni bisawo se me the development brew da bi enti hi ni yegina wa ansama ho ya da mo strategy na ehun ntamu ampusi ai ehun na ne hu ada ebo hu na chese bibi chese dabi enne ya kowachi kakra na kai maami Akosua Serwaa le ode call ye ntame call so ho na hwe ne ba bia akogina e bia ele na akogina e de mi na ama na ye wo e de ade na ama na ye wo aji sa wo mre omre ni pa no mgusu pusu enti pusu man sakase akwa no kwataba de mfiri ho emi enhwe pusu ye wa fam de abusua na ye o ma fam de fa 1 year ho wo ma the press release aba wo ma beka asa a press conference wo mgusu tu ana ma foforo se nkoso wo ma ye o ma fam de bia ami Akosua oye na ale oye na pi oye hwan
enti wo mo bi bewura no wa adwe kwaye sense akasia bi ni tumi bi ni ade a tumi kwa ne nkotam court cases na da woni mfiri ho ni ehun sa ndi afa na nka ho oden tumi bi antumi nso obi kwan so ma ne nkọ court tumi bi antumi nso obi kwan sa asam na da ho na okotam afiri ho ene atumu da ne dofo woni hwe a wo nyame nso de bepusi efiri wura nipa na tumi na nsakasia na ho ankofo mu bi gidi ya makuma ya mu bi gidi ye no akotam de ahe sakasia ba na atumi akọ wo akotam case bi ada ho se case obi mi eni akire ma tamato atwene entimi nya saa ene e wa fam de enyi afam de na tumi kura di nsem wo ye chi no o ye na dwuma ti ye wa fam de ye na emada so nipa saa na tumi bi na hoden na edeben de ben na se na de ka na nkasi aga emu se asasom de be hye mutirim se mama Akosua Serwaa appeal e maso na ntumi maso na nkofo bi kura gidi se nipa bi asi kwan se yesi nsakasiefo bi so o mama appeal na maso enti e maso mo mo nkofo sori a o mo ba ma na e ma ni ntumi nya appeal e na appeal nyom na di hu nkomo kirekirim eni ma bebrebe o esisi a upon the mugidi nyina achi no akwa enti hwe wa ho den nhwe negative ba bia bembo ni wona nhwe ho bebrebe kan sakasia wa nyina achi amukeka kan amaje adi entumi ansi maame na pii kwa oye le nkwayi court nkwayi asem free court ho abusua ndoma asem court enkotam krata ni free court ho enti wa fam de na nyame so nya ne de simple na echa nyina de akire ya ne de yesua mu ade ankasa yesua mu ade so ankasa ni yesua ade ni yesua ade eni yesua ade ni eguso a yesua ade ni yesua ade Afghanistan yesua nyina so de be kire ye madaachi daachi tinya asam ketwa na ekoso saa no kon ye ko Afghanistan kolon Afghanistan, here we come. Shelen Huai. Shelantopa papatala Sheli. Shelen Huai. Shelantopa papatala Sheli. Shelen Huai. Shelantopa papatala Sheli. Afghanistan sofono ye hwanchen ni hwanchen yani yabano. See, I was patiently waiting for Afghanistan. And some were and some susu and some chagu our Afghanistan. But beer were crowding. Afghanistan court case ni shaki form grounds our crowding. Na ya den. Hey, me say, and ma would be enkran shabi sorry apaja kosoro e Afghanistan hono anya asem ketwa anwure ye bewram Afghanistan news shelen hwan shalanto papa tola shenli e honyu na iso obo hene papa tola heradi yakupo mami kan fo SNG electricals mfama wa na ko electricals papa to upe bi etu aton so a ewo SNG na osa wokọ mepacho SNG your body ni kunu na be ma na consultant kese e ba electricals ho ne ma oni problem kra etu fie hostel hotel no renovation na wo ye no kwan abefa so de nkane abefio nkane a ofio problems wom ko hu no na omoa mepacho ye wo sepedote
Aha. Yɛbɛ Akate Farms. Oh, Kenya ase kwan no aso. Your number is 055 555 1622. 055 555 1622. And 020 33 92 333. 020 3392 333. Aha, SAG Electricals. Yes, quality assured. Na afei yɛkɔ yɛ nim papaapa. Nse nneɛma no bi